Ahwefo mi mo bibi akwaba ediba emergency Ghana TV eso yasanso edi nhemo ewo fidem hasenso ebium se neni da edi kan ya watu ne ina ahase na manfo edi omasem ebepiemu ewo fidem hase na ya making sure say ya solve omo ha no edi amom ne yetu omofo na ya fa yefutu sem edi fi omo asem no na ene story abeka mensa ewo fidem hase na busiafo sofuma mi bi ho abasem ye hwehwe bema bi bema na yela na sofo maame na ne ho akyere no wo fidem ha sente busuafo ye nsem ne enko ne egotie mu nsem emma esanse sofo maame na asem no akwakosoa ne so no ene se na nipa no eno mensa na obi introduce sofo maame na maame no ka se o se menya mmoa de efi sofo maame ne nchen dia maame mfa me de hye ne nyeden enkoma sof maame no na nsa na nipa no we no emfi ne so na sof maame no so wanhwe yie amasisi ano papa no wayera eninti ene omode aba bepiemu ewo fidem ha se meji mi kodwo edi efi sof maame enchen nti busiafo ye nsem ne enko ne enkotie mu nsem amasisia pacho kasa kese wa ye ni die mu aha ma ovem ne mara sebe ya obetimi akasa amayate ani diem na yefra say pacho Afisem Afisem ye tie o wasema odenam pacho masema medinam ne se be na otwumi ne kyire memne nwoso ho why na otwumi ne kyire memne na minister ba ko ne ma Accra na o mom besi ban ho se Lawson FM me fa o mo ko enko of ma mo me ko of ma me ho na kan say odi ka ya oba ne wa Accra na be ma no so kumase no wose na tisada of ma me ne kekan bibia wie no na wose obeye oba no adru no amana na kwa Accra na okuma kokoyi be ma ne de odin oyikwa no aba be adru enti oni Accra na oba na ye kan price nya che no tuae na oka akwadwo so price be ma no so price nso ma no na oba na gina ho tua advance wa we 25 million we so 10 million and otuae enti otuae na chese eye so for make us onko ni nyame boa brada omra na o meda ho na wukuada ya asore enti akwadwo no koi mikoja no kwa ma na fro ka koi ena brada no obai bedai enti anadwo na da ho kra na ofrem say ma wabo onam se waba ada nyambo ochna meba nti adechi wukuada na ye kwa asore enti kwa asore ampa ye ya asore ama sof ma me so ekire edu a ye mfa nye no enti ena ka say gise okoboa no ho ba na obetena se na oye aduro no na ochu because o de aduro no ma no okwa onnom na mse mati nti mkoja akwadwo no kwai ma na fa ka akoi nti ofa akwa akoi no na brand memeda fiada anopa obai no frame say waba nti memra nti na bia the former oda no ya no hono me nti me fa mattress me na fa student mattress na ba shiti na ntoma na mde koi na mde koma ampa mko no ho na so ma me su ni ho enti mubisa so okwane so kodwabe nti na nsu to bigina ho ama nsu nti na me fam na me ka se ne kodwome konti anwumre ti anwumre so me ya aduane ko ma no me ya mko da so ma me na ba no ho enti edidim komo na me san jan ho ko enti me da no pa no na me to kuku ekoma no nti mko na kodworo nti me duwa na asem so ma me kan se ende wo ba no wa ha me pa wa mama na me to nyina me likum ayi ma e basa na se die nti na odi kodwo no ekọ ho sa ona okotua nsa so onsa na so oyensa nom ni otwa bi ye brom so nti na odi ne koi okay to aso enti so of ma me no eye no kan se wo ba no wa ha me pa wa ma na kra ne wa kikiri na wa ye kikiri na kra no ne dai no e video no e wo phone so anam se sa no se anam se let se ma tinti mi bewura so dem na mkwa se kodwo na adan e na wo yes ano se ma anye bibia ne jan na me ye mi gina dem anam se boabo fa de be se enkwatena ni mu na anu kuko nti okwatena ni mu anu kuko wie no na otena se o shata ale kama na otena se to otena se na me se so ma mo so anye bibia nti me de aka sa ma tinti me kofi na makobo am ni ma ye aduana ba nti me ko no na odi machi sa me frame se ma fa me phone ya dum ti jikosi su ma me na me di ni phone no kosi so e kofi na o ka so be di banku nti me kwa me nya banku mra nti me ka banku no ewie na de sma akola se
onko na me nua bi su da Adwabe hospital me kohwe ono nti me ba me si yankoma ho ma hwenti nsuo so to nti me si yankoma ho na me ko fie ko da nti ade kye na anwumre no me ko fie na bankuri si ho ana me bisa ase ama na afa bankuri anko se me ko esof ma me se bla ko dwa pi wo mai nti me fa bankuri mla nam sa sof ma me ade na nka ogisi wo kra senke bia na adwo na oba na oba fedi nti ade me da ma ade kye nti anopa na me nuan eba ho be frɛ me eni nyina akọ yankoma ye kọ yankoma no ye kọ hwɛ no saa memidan ye hu no adachi kwesi ala ye kọ hwehwɛ no saa ye hu no dwala ye hwehwɛ no saa ye hu no ne sɛ ye de ebedam na sɛ ɔnom nsa na adwe mu nka no mpa cho de bi na adwe mu nka no na adwe mu na ɔnom nsa ne mfie be sɛ ni ana me pa cho ne mfie du na onim na odi ani mu de kɔ sɛ wo sɛ wo hu adekro a ɛyɛ no mre dodo a adie ansa na wadi ani mu de obi ba akɔ oye obamom na hwan na obo na mane se wo de ne ko busiani ben na obo na mane me bo ne maame amane e na o maame kan den fa ho ansa na wo de ne ko ne maame kan se kwadwo atwea na obo ho ka se otwea na nsasa nti obekodi ya se ohwe bihwe na se bekodi na mse ya beko so maame e migini di beko edien na so maame na ya ma wo hu danti a wo nya asa agidie no e de wo nua bakoy me pa cho se ho na me kompa bo nti wo ye krofo die me bia ma me ho e ma wo hu mpa chan nti wo kan na wo nua ne gitum mu se fakọ mpa chan na ede na oduro obi onom nsa de se nka onye krakra ede na oduro oye krakra mintumi hu adekodie se wo koye no o twa nsa brada no adechi ukwala o ma na duro ennomanye se wo nsa na achiwade no de kana obefisa nti ohu de nsa wa na bon onum nsa enti ohano ofisa ye yasoro nya no ofi to ofisa no koja no kwa wo sika ma de chi okodu kuma se no wasa frem se ma me tikam ya wada nyina ukwala na me fisa na me kodu fi nti na ya wada na ntimi ama na me so okay mate na me so me kansa nti fiara na pa no bae nti obae no so sha me ko na me de koko kuma na sof ma me asa ahyensuo se onware nti me ho no no odware bi na me gya no ho sa akọ se me kwa afuom na enwuma maka banku na ba nti wasa adware ni nsu ewo ho. Okay, mame nko mame ne so na memusa mame na mu se osi unua ne gitum e na wo de ne ba ne koy. Mame na ti say me pa cho kasa kese mame me pa cho Okay, unua se wo gitum se onfa wo ba no enko. Me pa cho mi sister ewo amanoni nti da memreda e na ofre me to ofre me na oka kire me say efia to se onim sofo maami bia o sayare o ya ade panti o pese o de ne bakwadwo ekoma sofo maami no wo hwe no enti me de me wo ho na me sisa ne ka kire me say yesi kwadwo ayera da me mene da no sisa tam na ade asa mentumi anko efia yi ho ti ada kwasi ada no pa 5:30 na me call efia ho na me kofre no na me ne call ya nkunu makurum baby a odi akwala no call ye ti ye call ye koto sofo maami ti mi bisa sofo maami se maami me pa chawo akwala no wo ko maami asem na mi bisa no na oya we mi pa cho me nya we mi nim ho hwe onim ho hwe se unua ne de o ye ansa na o me pa chan maami wo sister so onim ho hwe o aso na we ya de wa buchi no ono na enim na hwan na ne ba ne kwadwo de wa buchi na ne ba no no okay pacho meet you enti me call ya nkoma me koto sofo maami ena bisa anse sofo maami enti wo pa kire se me ba no okọ no wa hu no ena sofo maami se okọ no wa hu no na akola no no ha no enti okase ontena se ya na watena nti afedia ye ni se oni ni twa asolida ne ho hia ofa ha na ono nso afa ha nti wo ye na dwen se owura dem afa de ba obae na akola no eni ho ena ye tisi kurom a ye hwehwe akola nti sofo maame ne sofo ketua baako ena ka kire me se oni me ba no ena da eda no mu asolida no da fia da no na akola no na afi wo sole ye no o kasa kasa Nense enipa ye nsa no afi de o ye krakra o kasa kasa ema o se owro ne hu nyina ma ne ka ne boxer omo odam nso omo odam eye nsa na mo de koy ensa kura wonto mu ntentan sa akola no wa no nsa wa to mu ntentan ntentan on to nsa mu ntentan sa
onso bi on ma otimi bo no de daga tem onti bi onti sa da okotwa no abedidi no ada ne baabi no abeda so hu hwehwe na yi sofoketwa ne say ape me ba ne ewro ne ho ma ne ka ne bossa oso obadwu nso odi ni pa no wa anyu nso oba asore dan mu ho ene obadwu nso ye ti ade a chi memene dan na chesa akwala no efio se wana obi a won ton santenten mu de na wodi nsani animu ekoye sa de no me pa cho sa wanom nsana che wanom asa che na chese me so edi se ye no so ntimi nka sa me wonti kumase wo menti kumase we go no wo kumase ba wanom nsana che ena me so madam fo pa ne maame no na se nya unua no madam fo pa ai danfo nua me ne ko school wi madam fo pa onye nua onye moja na emomo ya danfo nua ena we kodi animu de ne ba akoma sofo maame evia se wa okono no onye krakra na busua se onfa onto nsantenten mu ansa de wonom what onsen sano eno meba ensano ye wo bi a wonom nsa ye wo de wato nsantenten mu nom boda gatem enti ne de na ye de ahia sa wonim no sa wonom nsa no a tole bi kra onom nsa na yesu woni di na de achi yese why say mami busa no why na ka jiro se wonom nsa woni na de achi na wo ba ma ho ti ye nyina obi anim wo nyina obi anim wo so obi say yese wonum nsa onidi na ade achen ana mbisa ase ho ana ka kire wo se wonum nsa onidi edika no ne maame na edika no ne maame na maame de wo bisa wasem wo eno ya no wo se hwan ne se wo se yese enti yese no wadi a kire na wote ha yo enti hwan ene se ni nua na ibisa o maame se o maame ankasa no o maame nua no ene enti wo no de ani moja enti wo bisa wo se hwan ne se wo de anya wo moja wo enti wo bisa ya no ma no sa o maame na nkasa no sofu maame ni na mitro me ko me de ko o maame ne frɛ me maame de ma sofu maame ne kasai Lawson o maame ne yawe o maame na nkasa wo no yawe se akora ne wo ho anasa akora no no nsanti wo no sofu maame ni na mitro o frɛ me a na o sofu maame ne kasa wo na kasa nti o maame na yawe enti okɔ no eyensa eyede na okɔrɔrɔ ne ho ende se ho na na dwede na mni ho bi se wonim sof maame ninti na ode ne koy me ba shan enti ye den na oduru ho no mokɔrɔrɔ ne ho ya no se wonim sof maame ne se wo ya ade me ba shan ai afia sapon minimo bi wo ha pa wo ya ade meka kire MFK yenkɔ enti wonim enti ye den na oduru ho no ma ye ma no aduru a ebetu nsaase na wo rɔrɔ ne ho sa ayi dano manadweme fiada nyimra o da ma de chime me dano de me oba the whole fiada no nyimra an pa nyimra ma de no koma no pa na anadwuma ko obi nti ale ti fiada me dano pa na sa ko de kokko koma na 86.3 so fa me ka kire me say wa manana wa hane sa na msi kodwo na adan na wonte sa na fe o yesa wo se ma ente sa na kodwo no ka kire me na me pie ba na msi so fa me wo se ente sa so oboa me musa kwa bna kra no ma ne dan no why did this yes why krakra why did this na ko so adwonso dem mu tiano pa ko ekra na why krakra nyina adwonso dem na maami mo ne wo adwonso pa cha dabi na wo mfie sei 40 years ene so onya akora dabi na maami wo ba no anum nsa no mfie sei ni me pa cha ensa ne de onum ye enche bia de enche bia se won ton samun tintan chese onye obi a waton samun tintan a wose de ne ko baabi on ton samun tintan se wa num nsa ade efia de o ka no bo na viase wa tin ana se bi etese ensa ne de enti de wom no na wa kan no tin na yete ya why so on ton samun tintan sa wo ko fa no gatem dabi yaka cho se o bana broda ha mo fa ka me fa no nkofie dabi da so fa ma me mo akwa ba ya enyo bibi aboko de ejana daroma ede nyame ase o so fa ma me wa sole no o jinkrofo ho ehwe nkrofo ho me pa cha menye enipa nwu ho enhwe wo mo okay maji obi anipa ba ko pe abaya ofiri wasa kropon onu ne di na wotwe miensa wo me ho apart from onu menye obi a 96.3 okay na your friend say
Epacho ye frame Mary Tiwa. Mary Tiwa ya kasa kese mama wa. So for mama kasa kese na asem na aba na nya asem keto. Mary Tiwa. Mary Tiwa. Na wasa obi ya de wonsa no moda. Mepacho da bi. Nene ede na akwaje. Oh, ode ne baaye no. Me ka kire ne se. Ejisi ede ne to mpaebom. Ye gina no so ye mpaeboma na nyame de ne sabeka no. Amene nya waje. So for mama. So for mama. Mama. Ena ogusu bo mpae no kire me yeti ade kronti e ba sa. Mepacho yo. Memende be ne na wotwem yenu. Ena mso yo. Ena fa ne bre. Na ye nyina no so ye mpaeboma na ye mpaeboma na. Wogide se nyame de ne sabeka no. Ti me wo ho an wone ne sister ebae. Yesi ne sister ni frakra. Ena ne baba ema no so ka ho na me maame afie de wo mobae. Odo wo mobae na me ne wo mudi nkomo na mka che ne se. Onfa no nko ne nyame ya adoma Tuesday enwumre de ya na me wo nkwala ye nyina yegu asole dem ho. Ye begina no so mpaebo saa amade achi. Wednesday no na chese me ya sorry. Ena o see you. Enti o maane bai Tuesday no ba na abo 11:30 anajo eno no nko abai o bai na obedai se maami de ne bai anase be ma no nko an bai ono nko an fi ba bi o te bai na maami nka ho enye maami afia na de ne be hye wonsa ode ne bai no o san koi Saturday no o koi Saturday Debbie Saturday na akwala ne free mimi garden ho koi ekoye ai onya akura 40 years 40 years no mama o koi woni maami nyina koi Saturday no eno ono nko aba Tuesday obedu 11 o'clock oba na obi anka no ono nko an bai so yeti ti obedu ye no ye gina no so mpa ba e ma ade achi okuada na me ya sorry ade achi anopa no maami ba ho be hu se wo ho ti wo ba ye na ode aduane bla kra no ba ye kra ne ye ya sorry ti mimi hu se maami afia yi ba na me frɛ akola ne se o maami aba na me hu se ode aduane e bre ne ba no e na o ma akola ne pia bonte no de minimo aduane kra de bre no okotena ho ma ne didi ye so odidi wie na ode ne ba sorry nyame anim ne ye pon ye de ma famani en ho no ba ne ye se wokɔ wasan akɔ baabi ofiri bae wonte wo na kwadwo na san ye pon asɔre na wasan akɔ baabi ofiri bae mo pon ya na wasan na chikɔ pa chon maami ne ebusa no na maami wa ha e wo ho o baabi amene na ye mpai boda bi anti busa no so ye pon na wa busa no maami ye pon sa kwadwo wasan akɔ pa chon ye pon bi gya no pai e ma ne fuka so aso ye tie enti me ka kyerɛ wo mo sɛ me hwɛ sɛ de otie na agye mpaebo ye gina no so mpaebo saa be 1 week not say o hu no not say o ma me ka kyerɛ msɛ nsa no wa bɔ ho kasa wantimi nyai ti obedu na me ka kyerɛ ne sɛ ene agye se de ne ye mpaebo ye gina no so mpaebo mu saa o ma me ne ka kyerɛ o sɛ wa ka kyerɛ mofon so sɛ o se ne ba no o de nanante wonsa no ho a wantimi nyai ontimi njai anti se betimi aboa ne mpaebo ma ne ba ne jai ensa ne dia enam so nyame be kasa e be gina no so mpaebo ma o be jai nti me ka kyerɛ ne sɛ wa amfa hwe ama ti onko boa no ho no me di 7 days ye nyina no so mpaebo ma onko boa ne ho sɛ onko fa ne ntade bi okay na ade ntoma bi ode be kata no ho no me di 7 days se wo me ho enti okoye no Wednesday na me mfa me ne ho no no ama mi so ne kogya no ene wo ba Friday na okoboa no oba kra misia no kwan so misia no na me se afi na wo ba na osen an ena me twen phone na me frɛ maame afie se wo ba na eba na me ne fie maame yakobie eda na ma no nti bla be hwɛ no na me kodwaben akwa ya de me ba na me so ma beto aso me fa phone frɛ maame afie ena o so yo te me kwa nsuo kwaka me hye ho maama ntem me ba ye na kyɛ sɛ o ho na kwadwo no wo fie enumre na maame ma ne nana no edi aduane bre kwadwo e ma ne diye ena ade kyen memenda no ade be kyen memenda na se me maame makola ba ko ena ne dae ti na okeka nkonya boma na me so maame woni munsem na wo kan nyina no afia se wa waka eye dai ena ye de obi a wono monsa ena aba na afei wo dwo nsogu ne ho na ororo ne ho me pa cho sa kasa ne de makwala ne kan na me de mu ya ne se me wodem na okeka nkonya bom na me pie asole dem ho na me se aden ti wo fa akonya we ya na wo de asi ha
ofa akonya we ya no de sia na me se adan wo pese opia na ade asa tie ma wo mpie na ye kakra no no akodae na ade chen no ti ade chen no ma me afie ba ho nam na wo bai wo ya no pese opia bonten wo ya no pese opia bonten ti so wo hwe na so wo ma ye nya mpa bo ne mana ja no kwan no nko me ka kire ma me afie ma wo ba man ka nkire me ka kire ne se so wo hwe no me nya mpa bo ne mana dia onfa akwala no nko eno ose me ko asori dem ho ne na kokasa to opia fi asori dem ho ba eno ose mama me ne na kokasa wo so obetena onko ba bia mame man kasa asem na nkyerɛw o ba wo so ameka nkyem so so onko ba bia me ni nyina ne pi ba e ko no so onko ba enti mami adi koko ble no ade akye no pa no mama masema mi busa one ye say oba no eyensa na ode bai edie nti na obedru ye wo roro ne ho ena afen so die na ode ma no nom ye se wo udi tu nsa na se so fa mami oba ye no eye wukua dana no pa no mama ne hwe mama na drobia me ka kire mami se me de ne to mpai bom mama na drobia ensuo ena me kira so na me de ma ne ba ne nom ye enti me de ma no na me se woni di se woni di dia wonum nsuo na wo be fia ti me ma ne nsuo ya nche na mami kura di aduane bre ne ba no e ma ne di ye ensuo na me ba o ensuo na wo hira so de ma no enom ye na adede ne wo nsuo ni ma wonum a wo fie oh se na me bompa ye gusu me hira nsuo so na ma bompa ye gusu na me di ama wanom onum a na wo fie Debi ono ne de na ye nsanti na me bompa ye gusu se oni di na me ma ne num nsuo no ti we kaka na mbusa no sa wonum nsuo no wafe ena o se mafe kakra ti wa amfi biem ekopem se me ma me di aduane bre no e ma ne di ye wansemi a wo kan di he ha no odi o mesre na ma so ma me ti ma mi a wona ne yem paibo yi a wo de obi eba ebrewi ono na sem ne se wo aduro bi a wo de ma wo nom eju ma na aduro bi nom ma ne fe wo so kan su wo se matua obi ansa da mami a ote mama wo be hu na wunya ni mugidie de ekoma no mami afia so mami meba so mami meba me ba so mami na woni se wuntu obi ansa da ade tam be ka se nipa no no mesa betumatua se me ka kira wo se ye be gina no so aye mpaebo ama no ne ye mpaebo ma na we gina ansa no man ka ntro me because me free ba am de aduane ba akra se wa adurama na ahonom ana o so wono madu no obefe enti akra no fe ayi madam ba ge ba kokro ikrom Grace oba ho se o gya no kwa nya no ofe o so obefe obefe so ma na dro o so ati ka mama na dro mama na dro nsuo na me sira so de ma ne no ye mama na dro enti me wo bia wo no mo nsa sisi me ma wo nsuo me ba me ma nso sisi ma wo bompa ye gusu ma ne no mu a obefefe o esuno obi ane ne moja mama so ma me wasema wo ke mu na ho me pa cha mama na dro bia mama ya wo nya wo mu gidie dia me ba onya wo mu gidie dia bofra papa ibrewe wo se wo ma na dro me pa cha ma me ma na dro na wo na me ni ho makra na bo mama ne nipa su firi so bo mama ne se akra na oja no kwan ba ma ni bi twam no oja no kwan nti no oso okwa kakra no akoto no afi no se so for mama me na dro bi ana wo so kra wo kan se wo ba me na dro amra ba me ma ohu nsa kra ba enti wo se ma o ka to ma me tirim ti na ode ne ba ne bre pa cha enya sa enti sa enti mo me anu wan me ba so for mama me tia obi ansa da enti ede na wo je no wo ye bi ja ede na wo je me pa ya ma na ma ne ho ato no mama so for mama wo se me nya yale for kra enwu fie ho enti ede na ono de wo je no se agese wo be di me ka chance only 1 week wonyi ni pa tobo asem na ye kan ye pe no kranti ne yete ha wa so yin fie o wonji ni panto ho eyede na wo ka kire ne se wo be je no 7 days eyede me pese ye gina no so bompa ye ma no na no ho to no abra wonji ni panto ho abra won so wontua obia ensada e pa so nipa ba ko pe ene odi 3 weeks om ho menyi nipa nwu a me to wo mu chen se bia ma je abodanfo ana na oba no abodam enti die na wo de man no a owo anajo obedu ye no mama no hwe ono mama ne kola bra na duane hu sa akola ne nam ho obedu anajo mama no hwe mama ne na bra na duane wa sorry we e wo ya nkonoma e wo na wa sorry wo pa cho an e ye me fie anim e na wo de ya sorry nya me fre wo mfie se ni oh
Ekobe 8 years. Obi a nyame afre ni bia no nim. Ekobe unyankan. Mepacho 8 years. 8 years. Wasa nkrofo yade. Mepacho. Ekonfie nwotwe. Wonsa obi a wato nsan tenten mu da. Ede na wogeto wo ho so. Abofra no owe papa. Mepacho me de empaye na mebo ama ne se ne ho beto no. Kanu kures of mami. Mami mepacho. Kwadwo ne da so yi. Mepacho ye ono a. Kwadwo asante. Ene da so yi. Onya akora. Oye panimu. Oye panyini. Obo no ane nante bae ni obi kura ne so ne nsa. Eso enye obi ane so ne nsa bae. Oba ya no ada obo nye obi ane ne bae. Ono kwa ne bae. Thursday oba ho nye obi ane. Ono ne maame ne bae. Ne firi ho no kwa ne bae. Efiri ho no kwa ne bae. Enti owe ye hwehwe na firi ho abusuan so mo hwehwe omo de hye firi ho. Me pa cha opie ye no mi wo ba bia ofaaye. Na kasa ne nya nso bae na no fo me maame bae na no fo odu no beje ne fo so okwacha ajabre no. Enti opie me kura minim se bia okwa akwaje ne phone anasa phone nti na wapio say de minni ba bi kwate ya ofaaye mi ametu card ne now ma hwehwe ne kira kwan saa mi hu ba bi kola wade faaye abusuan kwadwo asante ne da so no ye hwehwe no na abusuan egu anim ho nya abusuan ketwa a omo hwehwe omo de hye free wo sofo maame ho bisa wona unnim sofo maame meba ade a wunnim se wuntimi nye no anyin tum se wobetimi aye wonim se wutiwe wonsa obi a wanom nsa ntenten mu no wonsa na yade yada eye dan na woje sof maame eye dan na woje edin na wode man ni digu ni nipadua mu a panyini 40 years washas meba mame nwie washas ye roro ne ho na washas ye se ade chen na wadwonso panyin 40 years me pa cha me ba na one ne dai no ono na o ka sa asem enti ye wo ba na waka ana abusuan te na abusuan so busa o ensuo benko a me bodo nsuo mla anya anajo no na saada na me ma nsuo na no roro no oba anajo no de ma ne hye e na ade a chen ye mama ne hye anajo o ma mi na de aduane bre ne saada na anajo me de mama ne hye wa ma ne bibia Friday no bedu ye no mama ne hye o ma mi na de aduane bre so de aduane be obeto se wote ho a me ma ne hye wo ye no mate ho oye no mate ho okay obi se ohun no de chem so eno nti ye kwa homa ne so na ye ne na kwa akodi abrante mpacho anope good morning ye tie wo ehe fa na ohun kwadwa asante bibisia no division ai school na chi wonom no se omoton sabu bi wo wonom sentem wonom eho na ohun kwadwa asante atre division school mo wonom no okay bisia na Saturday no be 5 to 6 mo wonom no ana bibisia na ba Sunday ni de men ho no na ushia no no mesero meba o ushia no no na o sha atare ben sen na ne tibie mutie bibisia no Misia no ne no se ai 6.3 short atade short ai no shenika na bana me na ni abele obi okwa no bi gina kwan lolo kwan no otwen me okay enti me se me ko ba taya fo bi won ma na won na no ta betina na o se obi a se bi na adwi mu kanu ba no ni wono na o se obi a se bi na adwi mu kanu no ana da won bi dia ha no bibia ha no aha obi madam fo kula no bibia ha no wo wadanfo no 96.3 wadanfo ne abrante kwadwa asante no ai mi kwa no omo ba ya ko bi sa ya kwa no Sunday no ko sa ba ga bi e wono mo jesi obi yi ti kula wono wono e yi ho ai w wono mo de cham so ne yi nya so ntem wono no okay on me tre no me pa cho mi tie opa boy no kwaso obi yi ti wo wono ba sa ta mo so Sunday no ba wono obi yi ti ne jo so ba na ne ho so boy na se ma no na ka no no na ka no na o se wo yonko no a ona se onom nsa ai onom nsa pa because abusuan ne se won to emu ntentan o nyo bia onom nsa pi se du bia onom si o so omo ha na dintia no onom a onom si nyo bia onom nsa gidigidi se onom nsa da bonten ma de echen abuja fo no kwa be kan no kla onom nsa e na bonten ma de echen da unim nom ba nya se onom gidigidi sa Lawson FM. Okay. Yada sinti producer na obeto aso ewo echire honum. Se ma me afia wudi nsanimu ekodi animu yi. Se what say say ensa no onum ne gidigidi. Minim sa. Na wonim enyo na
nso so ono monsa wato nsantentem yi da bi o se on ton santentem sa na ba ensa no kasa metie o so wato muntentan ana me se ne ma me se me ka kire ne ma me na ma me se watwa ne nsa ti o ma me de phone ekoma sof ma me se me on ne kasa na on ne kasa na o ka the same thing church of ma me enti wo susu se den na sof ma me e de ma oba no me pa cho me de se me dan pa no fiara ma me de aduane koma no no ho kama me dan pa ko ya me de kokoma no ka se anajo ama mo ana no na me ko tante bisa no no se ma entesa nti bi ne ka se di nkomo wie na se na me ko ana wo se anwuma bedi banku no de phone se ma je me phone adum jikosi suma me na o ba nyuma ga abre me na me de phone no ko fi nti me de aduane ba banku yi phone ka ho na me ba oni ho nti akra no adik bankuri ba na o se sof ma me se won fa aduane ne mra na sof ma me wo bibi busa afia se wa na asa wo hwe ne sa wo se wo de phone ne buy phone so be di kwai wan fa ma me de ma fa ma wan fa ma de chen wan fa phone na ma kwasi adansa na de phone ne bre no ne phone ne kura na se fa na nke de nya no do so de phone ne bre no wan fa phone na mle no kan ko wan fa phone na mle no wo de phone ne ba ya nke fa nke be nya no kwasi ada me no ko ye no na me ji phone no o kan se ni phone wo wan fa phone bia mle no be je phone ko wan fa phone na ma obeje phone no mo se wan fa ma se ko je me dan ka se ko hwe mi ni adwa be hospital ti de phone si so e si aso de phone ne blame e si so no na so nse to bre so je ma ko nti me suma akola na de afia se wa kan no kure wo se wo de phone ne blame phone so ba je ye wan fa ma ei enya na se si aso de phone ne blame no ko si ara no pa me na ma de o bo ada no kasa nya sa na aka ye na ji phone ko si ara so wo se me da wo di phone wo de phone ne blame wo so phone no wan fa ma phone ma me da no di phone ma wo de phone me da wo de phone ko se ma de chen wo de phone ne blame ne kura na nka ya fra na nka be hu ba bia wo phone na the sister 3 na mi ji kwai me no afa charger na phone ne kura the sister 3 ji aji kwai mfa so be na ne wo so se me nim se me ni ba ni ntibe kwam this year ni na ni ba kwasi the sister 3 charger so na mi bi wo enam se na ta phone kura na enum yi ana numi no ba na fa denti na aji kwai na we ni me ode ma me biani me biani ntibe de kwasi so na see the sister 3 do charge bi so nti kwasi ara kwam de ba na ma pia wo se phone na bi li super no ndini mi na say disi so mi nua kwam pon disi so ade the sister 3 afa o sanse na bi ni so asa wo kwai na bi ni so na me pa cho metumi abi se afia asem o betime busa no pa afia pese me bisa wo se sofui wo se onyi nipa ento 96. na soli fie wo so ka kire mi sister say oji nipa to wo se da amukọ ye kra na nipa bebre wo na da ade kwadwo kwa ye ni oyi nipa ni nyina afiri won tin pese me bisa wo se o ka sa ye toro me fi ka sa o ka sa ye to se oba ye ni ma yi nipa ni nyina ye nipa ba ko pe so for my e obedi 3 weeks e wo ho e na mi da no kwan mani musa afia no nya no pese me bisa wo se se sofi waji nipa Lawson FM 96.3 ekwan be so na wo fa ya wo frame mi sister ka kire ni say sofo no waji nipa bebre gu na soli fie o sayale akese ekwan be so na wo fa ya wo be sister mani ama mahunu bi me kwa mpaibo mahunu bi say wo sayare wo mankrofo ndu o ka de waje na to ho asem no wo kan me say meto give gift da ko tu eno maka to say eye nipa ba ko pe yo ba eno de me maka wo hu se sofo no enti ho amu bi na hu se maji wo magu ho wo di kwadwo no ekọ ho ti o ame wa medas welcome me so sofo me so ni mi say obetima asande yare anka me ko bona ma ne baka sem say e bia ensa de mintimi nsande yade ntifa no ko wo so je pene say ebubu hu kan na ma ne nua ne tua say obetima hwe no e ka say no ka say obeje o je 25 million so for mama wo je 25 me pa cho ai o motande ma me sa da na egu mo adia meba afia meba adia wonim se wontimi nye me pa cho meba ma menwie adia wo se won se bi da ede na wo je huska me pa cho honhom fam de me maye de aboa no eno ma me metoto agina so wo honhom de aboa kwala no eno nti na me de seska no enema ben na wo de kwototo a wo gina so wo de asade ade a wunye bi da me pa cho me ye sunsun solini enti de ado ne be kire me no na me ma aye saade ne de ama akwala no nti me de me fi ado ne kire de
eno de ye honhom asem e wo me ankasa me ho me kototo no ma de anadu metena se e wo honhom fi so ma me ne de ba no me ka chen se e ye honhom asem enti na ma akola ne no nsa no honhom asem ti na akola ne no nsa me ka chen se nsa no e ye honhom ade enti ji sem pa bo ne betuatu asem ma me anka nkyerɛ enti se e na afia ma anka nkyerɛ ba so an me busa ti se ye hwehwe no ye hu no adom sesei mama akola ne de opie ye no minnim ba bi pa sesei wo wasem a wo ka no o se adom ene kire wo se fa way ene see 2500 sesei ye hu no eno ye adwuma me ameye no honhom de aboa akola no sa na me kan 2500 sesei ye hu no adom o sesei me pa chaw akola ne de onwu na ba bi pote a wakose no minnim enti anyina no adonfo so wo mommoa me na ye nhwehwe no dabi wo ye sunsum mu nipa wo ka say wo bibia wo say ye sunsum mu me busa say de ne de wo say ye sunsum mu sunsum mu asem nso ye ntimi nka bi ana me busa wo say ai abofra papa panyini ye rehwe no ye hu no kwakwa adom o say me pa chaw wapie baabi na wakotena enti na ye hu no adom nkyere yen ebusua age sese ebusua egu abonten nya ebusua ketwa me pa chaw ye guso me pa chaw enti adom no sesei adom sesei me pa chaw baabi pote wo de minnim adom no enka nche me se aha no musa ya na se wunim se wo se obusa obi a wo ye ne ho adwuma a waba waso ye dia wayira die e wo se obusa adom se ohawa aba beto usunie sunsun mu adwuma na wo ye enti adom mu a wabusa no me pa chaw o se akola ne de onyirai me hu akola no ewe me pa chaw mi guso hwehwe no ba bi pote de minya sa enkaibo no unya mfiri adom me pa chaw de sof maame edien na ode ma abrantie me pa chaw mama ne hwe oba ho na na adwum ye krakra me pa chaw de bi me ba na one ne dai no kwa wo abonten obetimi abem no abekasa mama ne hwe mami se wo ka kire ne se obema na duro afenya se na ogai okata eye toro ba so ka so obema na duro a wo hunu oba amana fe wo hunu pa mami afia kasa odi toro okasa eye toro no wodi kran fe se mami afia okasa eye toro no wodi ya to ne kwan ben na okasa obefa so etu nsa na se afiri ho me pa cha ode ne ba ye na me di kan kama na yi ano me ka che ne se eye honhom ade me afia man kan kyerɛ enti kwan ben na obefa so ama na free eno na ma me de ne ba ye se eje se empaibo ena me so me aye honhom ade de atakyire me bo mpaye ne na me ye honhom adwuma de atakyire na wanya wagye Lawson na wayira ye hu elder I say asama sofumame eken me nyante ase wu ha de ma me nte ase a me wo sofumame so sisi ene say enipa no yare eye nsanom yare me pa cho an na we de ne bra ohu no ewura sunsumu hunu se akwankyira meya ne ho beto no enie eno na wo calculate hu sika ye 2500 ena o mo de sika na ma o se ena wagye ena o mo de na sha wonsa ma me a ono de ne bra we se akwada no anansa abrantie na de ne bra wo no wo aduro bi a de mo mo no mo fe ena wo mani bia no ma na fe ama wo kwa nyina wo guso fe me pa cho sa da no asema ma beto base asema ma mi ka no waka huhu masem wo hye huhu ena wunu huhu adeye achiwade a wo de be kana ebema ensana tiakọ enye sa ene je sie ya wo de ade ne ka akwada ya anasa abrantie ya aye kakrai die na sofumame wo de ma abrantie ya waye kakra me pa so abusuane se abrantie no waye kakra sa na abusuane ka mame abrantie no nya kakra de me pa cho anopa na mami oba ho eye memenda no oba ya obele no koko no be hu se wote ho mami oba no wonte ho de no to na afe na o se oba no o se abro na onu me de wonum no amajabe usofo ketuwa no na waka kire meni afia na me black ampon se Friday na oni no koda aye no o sorry na o kasa afi no enkoni na wona ne tifie no ya no kasa dabi
me pato Friday no buy no crowd you wa menum aduro no wonom no Wednesday ama ni kofie ensuo na misra so no na meka aduro ensuo na misra so na so na me pato afede o si aduro ensuo no na meka se eye aduro se aduro misra ensuo no so na me bom pa yagu so de man enti enko fe ensuo eye Friday tie mami so mami am yahu se eye aduro se na no asem se wonu maduro no enti aduro kana de man no ya tie fi wo me pato na Friday kura eye Wednesday to sa ensuo na mdo ye Wednesday wa ni fie asaba Friday enya me menda na wono ensuo no me ye kura da sam ne ye kan wa ni fie asaba Friday mafia sof mama de niam bi sie was sof mama wo kan kure kire ye sof mama bua ye ebia eduro na de man no nom ye no na amma saa de nasi anti yehu ba bia wo na ye mo ebisa sama ye kan no aya ni brisam ni wasam me pa cha ni pa wasam ade na wodi amana nom na ma ne krakra ya eba ye no ho ba bia wo enti ye hwehwe no a ye ntumi nkwati tebi won chen na ye hwehwe na fi ye ka wo so se me di nsuo akire die me ma dro daddy me pa cha o me kire mu se enya me menda no waso ni di say me pa cha eye prayer camp na matie so obi etim be bom pa ye wo ho enti enya sorry ye friend no power of God say e wodin so on say ba mafia de ama mani ya brise si e ni say eye sunsum sore say ya walking ana say si ya branch ya yehuni no sunsum betumi a kire ba bia wo eno na sof mama ye pese wo ma yehu because ma yehu niam a wodi ema na wodi ye adwuma na wo say sunsum asem so ye ni wobi enti niam ben na wodi ma no no o ma yehu no enti ma domo nkire ye ma me kura ka say oba ye ni ma hire nsuo so won fa wo no ma me afie 96.3 ono na ekan wo ba ensuo na no mesra so o se ye dro wa me se ye dro me pa cho me ye no firi ho a o kan ensuo so a wode hohoro no ho kan ho ye afia se edro na watai si ho na akola no edi dwale o se odwale imprensa sa na me pa cho kasa wo se ye ensuo sof mama meba mama mpa cho meba ye mama ba ko abo awrem eno de na onimu asem nim de menimu asem nim se ye fe me na na akoso okay me blai me ne netifi o ne netifi na me ne netifi enti no ukuada na okọ maami ho baaye so fo maami ho baaye no obeka kire me se wa ma na duro wa fesa wa ma na duro no wa fesa 40 years onya akura enya duro a wonka wa tika mu ba nyina ofeba ema wo fre na chiri bakura so wonkran eka kire no se edo de mama fesa enti so fo maami ne ka se wamla ya wada no enti na wa ye mreti wa enti mi anko enti fiada ena o se ne wo kọ ena o kọ ya so fo maami akola no ya nti ne nka biem na ne enti a me ka se so fo maami na me nua ne wo no ho no a won fa ne mleye no eni se Sunday na ye ti sakola ni wa ye fle no ye fle ye o mo se ai awa benum sa ene waja ne fon no wa e pa so ho na kansa ena me se hwan na benum sa ja ne fon ye se wa yela ena so fu maami e ba se ye rehwe mi nua na ye hunu no so fu maami wan fa ne number ma ye da ne ba number u fle bia esi ne ba so ne ba ne se nya me ne me maami ne tie ufle bia esi ne ba so tina ma ya ni able se so fo maame no mi nua no wo no ho eti nani kina ya wan fa ne mla ye mesra no ne wunya ye pa aya ni bre sam nani kina ya wan fa ne mla ye nani kina ya ya kola no afini ho me da me na etimi ko jira ne kwa no na me wo so me si kwa do ne ma bia ne peme wa ne safa ba ko da bia mi ko wulapru ya da yi mu sofu maame ya je no me da me no minidi nyina nya sofu minidi afia nso kan me da me na
ti sofu maame nani chine ya yeje no yeje ye kwadwo yeje ye kwadwo entontintamu efi se kwadwo mi nua no me che no mi nua ni fini nkola asie mi hu se kwadwo akonom nsa ame abeka se wunua ne na efi a wotimu de chamso pro 2 block C de chamso lispo hotel opposite mumfra musa emla mi nua yira ya kura no wo si wo kura nsa nya yira wa yira ko munim se mi nua ne nom nsa ewo baabi a wote e ewo fi a wotimu won kasa sofo maame yeji ye kwadwo mani tre ya sofo maame mi jiminia mani ablo sofo maame mani able papa mintimi nya hwe isanse wo no dia sofo maame wo honti nani tre ya yeji ye kwadwo meji mi kwadwo yeji ye kwadwo sofo maame yeji ye kwadwo mo fa ni mra baba o sofo maame ye dai yeji ye kwadwo Mama nti yeji ekwadwo. O se ne se yeji ekwadwo. Mama mpacho nyame nti ye behu baabi a wo ye hwehwe no. Eti efo nyina amoa me. Sofo maame. Na ye hwehwe. Eti na awotwe. Eti efo nyina amoa me. Na ye hwehwe baabi a wo. Mitimi ni di sofo maame eti na awotwe. Mensugu jem sofo maame nti ye. Eti efo nyina so momoa me. Na ye hwehwe kwadwo. Na me mfa na busua ade ense wo monsa mesre etiefo nyina sa won so wani atwa no so baabi bia wadawroma na busua so mo hwe na firimi ho mani atutu aka mensem ti mesre mo etiefo wa wani atwa kwadwo so bia wadawroma frɛ de obeka no no mpacho na emom uma na duro mama mpacho me se ewo hia me panti na me boso o ma na duro o ma na duro wa sa sha duro ni bi na ni dwaye adwuma pacho me ba me no ka kire me se ma me meba yemfa no kure yemfa hwehwe ye kwadwu me pacho o ma na duro ana me cho se we Friday no buy no so for mama hwe asabra ye kam won on eya na duru baabi a enipa ha yesi e beka no kure wodi anka wo boa ama ne ho ato no eno antina ne na me so me boa ama ho ato no waje wo kakra ana wo madi ka tua bia ma 25 ni nyina mo tua ni nyina bo o tua ni nyina bo ento o se o mo de na tiete ba me to base o mo de na ba sha wonsa ana wo ye de e beboa no wo ma na duro aduro no na ode afia ano na wose sofo maame gitum ogitum wia se me ma na duro ye kan nyina no ya hwehwe nipa no ya wo se ba ye no ya tese ukọ police station ama sesi ye no ye police fo ama o krata asefa bra ba bia ye betumi abode wura hwehwe nipa no tie ba asam na ye ka no ye mpetro ewom aduro no de wa wonu se wodi ma aduro ma no enti o srese tie fo moa na ba bia kwadwo wo bia no ye wahu no ye watene nka omoa me yensa nka no a eno na wose ye ho adwuma na mo ma meditro so wa ma na duro aduro na wo de ma no mo ye no endinai se wa ma na duro wa wonum che se wa ma na duro empese obeka mechira so bia wa ma na duro aduro na de ma no mo ye no na amakrakra ye ne ba ya se ye hu no eti wo stress ye hwehwe no because say busuafo ani bra biri nyina ne say ye je ye kwadwo me pacho ye wo so ne ye je kwadwo no ebi say wo ne ye de kwadwo bra wo eti ye de bri sam me so me ni ablepa so for me elder kasa nyina wo se me pacho yo enti o ma ne dro me pacho na me che wo say eye sa Wednesday no pacho me ba ma me nchiro mu kakra me pacho me so se me pacho me sitie me o ma no edro me pacho edro me de ma no mame ane nya no na e ma no ye krakra o Wednesday no wo ya asole enti o ma na dro ekofie enti o ma na dro me pacho ntimi sratie fo se o ma na dro so for me wo se wo yi hona no na ye sratie fo me dro no so ma no enya nsuo me pacho nsuo na me de fra dro no esira so de ma no so for ma me ana da ho no
Sofo maame da ho no didn't na wo twantro menya no obekan wo ka kire me ena o sa fra ba won kran e ka kire ne se okofie no ofi ya okofie no so no otimi san ba Friday wono ane na enya no na hia sese sofo maame o ma na dro sofo maame a wo da sori ya no de didn't na wo twantro me pa chaw edro no eye nsuo na me de frado ni hira so de ma no enti didn't na yebusa wo se ensuo na de ma no sofo maame ana obompa yeguso me se busa se enti me nkoto nsuo mmra wo se ane ni me ho yawo ntietifo nyina moa me na baabi owo bia me hwehwe no kura no maame oma ye hu baabi e dey fa sisi so nti oni afia to baabi owo bia ntietifo moa me hwehwe no Baby, I want to so ofla mami ya dia wo kanko wo fla e kan say ne nkwala na dia omo kanko dia obia kan ye different mami asamasi memenda ade ache kwasiada mami timi ja asam ne hokwa yie me pa cha me fla no no na mayi ase me pa cha no me mama nya me no nya na hwehwe dia phone no kwasi adam de me no ma mi nyina na hwehwe da bi me no ma mi nyina na hwehwe no meba edro no eno meba o ma na dro be ebibi dro na se me pa cha ebibi do o ma na bibi dro na me difference you na difference o ma so for ma me mentwantro bi me de panyin o twantro de me pew o san so di asole anim panyin a wo twantro a wo di asole anim so man ebibi dro na difference herbalist ana e pa cha there bi o license me nya herbalist uni bi me nya herbalist na me yes of mama na do no di o di adro no bia ma obi pen me pa cha to boase o di adro no bia ma obi pen me pa cha papa bi wo ya nkonoma e na o ma ni bi so for mama ye for course na ye nhwe eye kwadwo why ye ma etiefo kwan no mo mfre ne nhwe kwadwo na ye ni abre de ye so for mama nwan ne ho nyina waje atum hello pacho odi ni baby a okasa free pacho wo kwadwo Chiongo free with TV and answer radio no one kasa ni dim. Me say Pacho 96.3. Na me okay, yem for fufro. Hello. Odi ni baby a okasa free. Pacho me kasa free din ka. Me pacho ye tie o wo kwadwo. Me pacho mi hu no na ma me na sama o kana die. Baby a wo do bi kwani etia ne nsa ye ma na dro ma ne tia. Ntira na dia mama o fa dro mi ne mama me. Yeah. Onso betimi afre. Odi ni baby a okasa free. Ye hwehwe kwadwo. Hello. Me pacho ye tie o. Ah me pacho bla no wo. Ebu akwasisi e. Owo ebu akwasisi e. Me pacho ai. Ebu akwa henfa. Inti mo fle live na de mo flip. Ebu akwa henfa. So mo wo ho guy say oye some size big guy say onye I say bibi ye no bibi I say say I so bia. Maye hu ebu akwa baby kura wo kan. Oh. So for my mini your friend say Mami Afisem wa wo masemi ahumete ankasa ahumeste Mami Afisem wa obi ansoma sefa obi ba ekokoma sofo maame na sofo maame nsusu wo yire wo hu twantro ankasa so ahunu esoro sofo na esoro habandro eni ti se bia wonnim habandro na emfa nkwonkwo sma wo bi ba enkwonkwo nom ema akoda yi nkwonkwo to enkense me so me ka akoda ni bi branti a wanya 40 years wonsa sebi onunum nsa enu nkyere se sebi wabodam ana se say no what the your friend say edru akoma no ye bo ansa na ka say wo de edru ama e fry obi asoma eni ti se de be ya wo ho beto no ka kire honhom se omboa na hunu kwadwo fane ma na busuafo na ho nto so fama me de meka no na na mame mra ensem a yakan mu e kakra de di kan ye sof mame ene mame no a wodi asem wanim no ebuzi Afisem wa ho Afisem wa nsanimu de wodi asem wanim odi asem wanim obi ba onye ensadwea sane amo ka no yi onye obi a wato nsem ntentan
na wan kasa wadi ani mu nsɛm nim sof maame bi a obetimi ahwɛ na mansa na kura bagya anom ohunu nsa bɛbɔn no ɛyɛ ɔno ne nsɛm ɔkɔka kyerɛ ne maame no ɔwɔ akwantuo mu no ɛna maame no pene so sɛne saa na ɛteɛ de afa me ba no kɔ asɛm a yɛka nyinaa no yɛnyi maame afie sɛ wanfiri mu sɛsɛi abranteɛ no sɛ yɛnhunu no a maame afie sɛ wa ɛne sɔfo maame a wɔgye no ɛgye 2500 no ɔmu ni ahotɔ ɔse adom bɛkyerɛ adom nso deɛ yɛhwɛ kwan sɛ adom bɛkyerɛ na ɔn sɛ mafia yɛka nyinaa na wɔse yɛkasa kyerɛ nipa dodoɔ na yɛde nyame ɛnam sɛ yɛyɛ asɔre sɛ yɛ sunsum sɔre sɛ yɛ ho asɔre no mom yɛnyɛ careful aduro ho sɛ wode aduro mu obi anom yɛma utumi a woni tumi krata yɛmfa aduro mu obi sɛ wopa ho asɛm de aduro mu obi na bibi to no a wonya asɛm ɛso maame nkɔma a wɔbɔ yɛyi wobɔ mpaeɛ abɔ mpaeɛ na aduro nso deɛ wote fransuo sɛi bɛtena nso ɔsɛn bɛtwa toro sɔfo maame ya na mom yɛnto yɛbo ase o na bible so onyankopɔn wonsi na twetwe na de nipa uguo no utwa ana na kakra yɛbɛdi enti mom yɛdi nyame yɛ nneɛma bi a ɛnsa se yɛyɛ da bi antwa ye tina na mani abere maame no so no asa wodi atoro asɛm no wɔka no wotum sɛ no kura nim asɛm ba onokura ɛna me yɛgyina wachi aka bi ma wo anya toro sani afia wota aka no wo se de wo furu kura no pani o shan entro ɛyɛ nkurasɛm na watia na wo pani watia no na wo yɛ pani na kodu ba bi na wo pese o ma no kura mu da hɔ dia na wo pani ye no na asama ba ho enti mafia maami sofu maami ane maami afia sɛ yehu akwada na omuni ahotɔ ade a yɛfrɛ na ahotɔ omuni bi yɛntimi nkasa akwala no wo mo hɔ na mmom ɛnam wo mo nsa so ɛna yɛnhunu kwadwo ti abusua ne se yɛgye kwadwo abusua na asɛm a ɔse wɔgye wɔ kwadwo ne yɛne birisɛm o ɛnyɛ asɛm a yɛdedi agorɔ yɛgye kwadwo sɛ kwadwo wensaw sɛ wɔnwensaw yɛpɛ yadeɛ yɛde hyɛ no no na wɔn a monom nsa no wɔn sɛ yɛyi ba na aduru ba bi ɔmo ho ani kan so kakra o ahwɛfo mi do bibi asesɛ ɔgye bɛrɛ ma yɛkɔhwɛ video no ɛbaeɛ na ebusuafoɔ yɛntako asɛmwe ɛyie nipa na introduce maame no eka che maame ne se onfa ne dihye no nkoma sof maame no ebusuafo maame no eta de aduane ekoma papa no eni nti yenhwe eno nso na yenka ho asem nipa no de aduane no ekoma ye kojo no ono nso yenhwe ono nso ne part no because enye sof maame no nko a sof maame nso a wonka no kore nso de sof maame be ni eyensuo na ushira so na wakase eyensuo na me ye dem shira so se yejo na ushira so akano kure no esanse sisi ano meji me kodwo wo of maame sisi awpe peyeye moa eni nti no kano kure no na kase se na me de ye dem de ma no ne yesie hu kwan ye be de ye beboa na nso ye wadwen so betwa njo wo fidem hase ya yesie hu de ye be de ye beboa esi afa enti yesre asem ne bepiem wo fidem hase ya mo nka no kole no ni yehu de wi ebesi fi aboa mo na mo ka asem na o de to a last minute as na waje atumu se o se ni se ye no kole enti sof maame ye nim be bia asisi abema no ehye koles afre ebi mo afre se mihunu wa ha se eni nti no ye bompaye se ye behu bebi apapa no wakwa kopiem because asem ya no ehye se ebusua enyaje omudehye edi efi wos of maame ne nsem enti yesre asof maame fo ne asofofo no yesre mo se onim se ade no unya bi da menkotwai wo bi so because of maame asem ye ne odi abepim ofidem ebusuafo osi onye sa ade ne da obi owensa onye sa ade ne da enti mi hu ne se the first try nie enti yesre munim se munim bibi ya enye sika no enye hwe sa sika no omode mawo no enti mi ntoni pa no back enti se sof maame waye ni bibi a ka kire yen ni yesu ye hu de wi ebe de ye be ka che busuafo no so sof maame wan share that say ni na ye de esi na so se na college no fe na omuso omo hu ni wo baabi no ye be kɔ ni akwa akohwe
se bebi omo ka no so wo ho anase oni ho na de wi a omo cheche nsem ase obetena asof maame ne nchen no omo hu nsisaye bi yeden ewo ni mu na so me nso me focus no eye nipa na odi aduane no eban ase maame no nso na asem me hye da anye de ensisi so ye emmame eni ntini ye bo mpaye si ye behu no ye hu na no no sa be de aba be cheche ni nsemu dia wehu because ye me no de ye ni ho sof maame no maybe na sof maame no ka no kore maybe nso na maame na o introduce sof maame no ema omo no nso maybe nso na bibi ye den wo ho nti ye betwen na ya hwehwe no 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 so aba be de aba be cheche ni se busuafo ne picture na dash screen no so ye sro bibia ye hwehwe no ye hwehwe ye kwadwo yesanse ne sof maame ne ho akyere no te busuafo ye mmoa na ye hwehwe ye de hye emfa ma ne busuafo ha na medi mo ebesihya ne so subscribe na wa like na wa drop comment no comment section medi edike mami esi anese ye besan so edi hye mo e wo fidem ha senso ebi ebusuafo